buade kakrawate buade na buade a unhu woye pani a suase obesi ebu akwada na woye akwada nso a suase obesi ebu pani se de opese wunyina yebu no saa na wusoi fasa ebu no ema pani Memo bibi atena se eba Nkrunhye Mmere so awotutu amatena se awo metena se ya na maka cho se frobi no bi frobi ene obi nsan frobi nka ho na ye nyina ye ndi nkomo ya na ye mani je keke se metena se na me no be di nkomo na adwendwe ya brabo hu isanse nkomo bebre ho a je bedi na obeduane papa di na wo America mamu dia ene na me kan for Vikes kitchen amount aduane pa bia wo bedi wo America mamu bia obeye amount madam for biti America your friend ofake me the number ne to afre isanse wonko na wote na omunye aduane papa Vikes kitchen number no eni twegu no frɛ wo na onye aduane papa ma dia na me no wudi nkomo me si buade e wate adibuo ebokwan manipa adibuo ebokwan manipa ahobrase edinipedu echiri esanse obi obuade na obi obre no ho asebia omugina one ski ebuo ne ahobrase ne ko susumi ma wabetiri so susu ye meme ena medie me wo kam ya me mfa ho nchewo ena medie wo ya mekeka wadwuna kire wo wo bia wanyini chen wo bekeka wadwuna kire no ya wo de se wo yo ba ana wo ye be ma ena wo be 20 up to be 25 until honam sisu ho so wo ye fresh wo body ni ye kama wo mpokuya gina ho kama ebia wunya nwoi nti wo flat tummy nti ayi wo hips no hips pie wo ye be man so a wunya nwale mo akonhoma nti wudi upa wonko na wudi eni nti no ama wo muscles no gina ho nti ummu ade mese wo de fa hwe na wuro ho nyina ne ginem na busa me ho se me aso mesi ya nkofo mo chen me nko na maye madwe se me disrespect wo mu senyame bo na so obi chen me 10 years saa mfie du na be ka me mfie hu a sei na me nipadua be wono de se wanya be 35 years unso 25 years enso wo hu na wotimi say yes ni nipadua no efe but wo busa ho se woduru saa mfie na sei na wo nipadua beye woduru saa mfie na wono de woduru ho enti de woduru ho na wontimi nyeye enti office onye nipa wo mobra wonika wonene na tena trotrom enti wo akwala umfe buo ma pani wo ya ade na pani koka na wano chabe no wono de se woduru ho enti wo hu sanye yi na wonso wo de bi mpa na nyame anye wadom na wantimi anyina ankoduru ho enti buade wate na Bible said ya cheche no wasase so no ya cheche no soro akura de wo mu ade o akura we de wo mu ade o akura we na echi wanim na ede wo kọ na obi nso asa aka che se wo de bu pakosa na wo be hie difuo sabi bu pakosa na wo be hie difuo e wo so many minutes ntimi nkyira se wa na wo hia saa de na dia mane ade a wo munti wo bekwa akohia pani bi akokasa basa a kire no na wode na brabo am ensi ni yie no na woti a tumew ne di wachi na wo bre ade bi ye normal wi ase eye very common sa enkwala itimi ka wo madwene eduru stage bi a kire wo mo maame no pete wo maame de je waka ma ni deep and sana wo maame de ja wadome but obi maame die wo ka obetrume se wo mu ade a wo de fatena wo maame nko ahu infantra wo maame
enko obi maame so isan se wo de obi maame anum kotwitwiri fom a na woma na ne mate se wa obedome obi abobra na nsi ne yi a enye wakwala na abema panie hu se na wo de wo bobra na nsi wiye babia wo mfie adui edi na wo na wo de wo guarantee se wo mfie aduru babia nipa ne mfie adura wo benya bibi ana wo guarantee hwe wono kasa yi wate na wonum kasa nye wonum kasa tsan enti babia wo betena bia wacha afe na wo afunu nipa ebi ayen kama wo nti o but omo sere no kura wo nim se wo ye fun mu ade na ya na de awrahu owiase ne se omo ni bi no ye ni bi ehiafo mai ante ne eja mai a ye maame ne ye papa ni bi a omo dwene ho ye ne epia bonte a ya me ma ya betiri so ye ne epia bonte a ne ya me ma ya betiri so wo skani ba wo maame hwe wo bede mu ade tia ye betia wonu wo mu ne maame o mu ne papa esa se hwe wo se ne maame ne papa de hwe no omo antimi afa hwe no enti wo de sai mu ade na na wo de epia bonte bu ade wate na wa mu ade a wo furu kosuru kosi dua nkomu nipa no bete wa bafom esa se wo mu ade wo be yi obi ade ketuwa bi wa ka che se wo be bere ni be di wachi sa wo ya akora sua sede oni pani be kasa emi mame ma wa betire so na wo hu hwe wo maame ni din sede me maame ni din wa ba so ana mpratwe na aba so na wo twitwitwi bia woni mema mpanimfo edida na ye ma osika de to atale ne mpaboa ne wegi shenti no wo fi se wiase no ano no na da drama mo betwam a mema nyina be sakra se wo nye huka biem omo ni emba omo ni ye nabiem omo ni ye ntwimpna miem de wawale betena ne yire ho de wonwale ye so betwen no wanya yire ansa no wawale no da no be ye mobo papa sempra twintina won hu mema akese ahemu eni mu size akese eni mu size nketua eno ntina mo amemo abeti so ne dia eni abaywa wo mobo abemwa wo de wo ye scammer enti scammer ni ntino e ma wo twetwe sika akese ntino wo se wo mu ade scammer wo de wo mu ade panimu bi nam ne ba bi nese wakotwe wo sika no ato wo ka afufuo ntino wo de ba wo mu no wa mobra wonya atete na ye de enyini eyenyame nhira wo benyini kura na wo benya se wanyini na ho efe ubenya se ubebo age what is was made 50 years what is was made 60 years na ho efe na wugina wo na so na wo a wadi 25 no wo ahwese de wusi gira ho no eti wo hwe wanim wo de hwe wanim wo na me no kasa 25 years girl 25 years boy 22 years 23 24 ekosi 30 years wo de hwe wanim enti pani ya udidi na teme onya be 50 years onya be 40 years 35 45 okura nya ofe se nipa na wo kaseti ano no me say enka wo maame no no a enka de ne beto billboard so na de nesisi abonti ka wo maame no no a enka wo kasa want to be a enka wo be bo wo maame din se de wo meti ha me mai kasa want to be a no omo bo omo maame din no sa na nka wo de ne be hoahoa no wanya na anya o maame ntin umu no hwe ayi yese ayi pani na obi nya bi da akora da obi aye bi da eti ba bia wo duru ya no obi a wo duru ho no enko show disrespect to that person na wo pe ba bia da ma oboa jojowa won sampa wada na wo de honeymoon ne koi na twins na piem ti se senior ne junior mabrofo ntafo uhu mentafo na bon say yes awo wabo adwuma hoye oboba village and apartment e wo pokia say amanfo fa wani chire ho da bia me kasa abroche chine ya pa wo ba mankofo on stress
Kwatsina ho kwa apartment 2 bedroom apartment. Kwa dam papa so mattress papa. Air condition papa, jacuzzi papa, wifi no so twegu. Ya namba no na etwegu no freyen. Na ye beje o so feso. E na meka che ono. Me say, so what attitude be a we show na bontia. Kofie ne ko show kire wo maame. Na ye hiafo ma die. Ya na ye mu ade kora. Skani ba wonam otim se obi timi pie, otim se yes, wo firifie na ebe. We die yatetse no. Na wo bebusa na se no, aye investigation. Mom say yes. Onipa so mesi beni, sikani we beni. Na wo hia ni ba ne de, wono wo ba, wono mo ni maame wo no kura wo mu no because wo hu ni maame se ni maame ya feli. Nti ni maame ya nyesika, ni maame ya ntoka, ni maame ya nsida. Nti wono ano ye be ma, wo brehwe ne ho, wo ye wo ba, wono ano wo bre. Nti ni maame wo mu no, nti obi maame de ode wo ye de. But wo yes a mistake. Me se me ba mumi a minim kwaya me de me ba be faso. But so obi maame be ka kire me se me ba mu na e be jije me ja. Wo jije ne ma wo ya na de gu maame no papa ni mas. Wo jije ne ma wo ya na wo de gu abusuafo ni mas. Na obi aka kire sa da ya antete wana. Di du maame atem papa. Ne abusa wo se na we ne maame no we no maame we ne maame no. Yes ne maame ne asumesi. Anti no yesa no. Ade ni maame ni kapre. Ti wo hia na mana adwuna ye da bi. Emfa wo maame mobro wa. Otse ne ba bi a odi ne hia wese no. Emfa ne nko e ma nkrofo nko di ne ti. Buade. Buade. Misira wate. Na wo so pani no. Ya manya ade akora no be disrespect wate. Adibu na kosoro na ba fom. Enya ade a akora be disrespect. Woni akora deal eni ni deal according to because one no be kan asem e ya kire wo sha na wakodome no undime ndomi obi ba because untime ndomi oba nti wo so ye pani a jade a akora e be respect misiro enen komo a mini mo bedi ye no unse na wo meda fom boko isasa asem no ehia me fa woni che oboaba village and apartment e opoku ya se amanfum obeje ofeso na ya ma obabi papa ada oman taxes and accounting e wa America abrochiri mem obehwe wa taxes nsem nyina na wa ya ma kama pusu homa no ene na etwagu no Vikes kitchen almost wa America abrochiri mem aduane bia na wo special jollof rice bi ho ene make am se wo fa k for Vikes omo number na etwagu uti America ogwara uti na se wo ba ne ba last week from na omumra wo ba ne jollof ni bi na be say ampa e wo jollof e na e wo jollof